Mayemu achibi mu akwa bamra Adom TV bedwam dwumade so yada apostle Dr. Ni te kote gwase eni nkranhye sabde du so no ye bedwam kase ne obetie wo mu bi eni Ghana Registered Nurses and Midwives Association ne nkrabata wasante de asoye shopum din so kansa woro motuate wonya no wontie ne na chena jese wono masem no waya ma wono ne sembi na no pay mede browse Adom TV bedwam kase bidi de afia amankwa tamaklo afia ne dem yentie said ensem ni chemu ankasa etie Ghana Registered Nurses and Midwives Association a wasantemantemu ene ne adesra ya asoye shopum din so de ma wo mo say wontwemu pono won susie se June bosome de toso emienu eye na dai won mo tietua wo nyai no wo nyai jese won masama wo de ato ho no empanifo tie eye ma wo. Talking about is not negotiation. What we are talking about is signed, sealed, delivered condition of service. That was signed May 2024, exactly a year today. It is 1 year old condition of service we are talking about, which government came, we started engaging government in January 2025. We've done those engagements for quite about 5 months. And according to the same ministry in the same release, they said we have met them for 5 times. And it is true. So signed, delivered condition of service. What are we meeting over? Especially so, all health unions in health that have those conditions of service. We have done it. They have paid all of them, except nurses. So if you are on the same equivalent rank, what we call relativity, for instance, if I'm NO, you are a dietitian, we are supposed to be on relative salary. And now the dietitian is gone higher than the nursing officer because the DRNMA bargaining certificate, that a condition of service that was negotiated, is not being implemented. Whilst all others have theirs implemented. So implemented straight away, signed, delivered condition of service is signed. We are not negotiating. If we are negotiating, that is different. That is why you can come that what we were about agreeing with the old government, you didn't like it, and so let's negotiate again. This is signed. World Bank and a make us say one more a day cocoa ne abe ne abani bi assume 2000 at the America for ya Adansi South men cinema so one you know nuya nenso no buy kama fe e bena meno so ame ohia ene adwuma ho aye den e won potamo ho no abafom. I call so here a World Bank projects and said ye be ya ye binya inuaba papa a ebe boa ama apomuden etumi akoso ena eboa yen ema ye sa emei ene kube ye nyina yenim ahoden a ewo kube mu ena yenim abenzo ehomfaso nti omo beboa yen sede be da ye betumi yenya aduaba no de edi mu yie na ye betumi ye adua ama aboa yen ama yen so yapomuden etumi akoso ejimine wo ka se ye wo embe no beye empimu du obroni se 10,000 ene ye wo kube no nso empimu du saa ejimigiri ye se yade a ebetumi aboa ye yie. Alfred Mensa Adansi South Agric Director ochiremu se adwumaden akuafo a wonum ewo mensini nim honom ni titiro ani broni krom eyeye na amasa adwumadie yi abaso mefa sa akonya iso na mabo safety net AMB ewo broni krom abaso pa sanse omu nyina modern mo ana omaboa sanse na ye adoba kese ne kwaye akese pa even baby kra ya ye nursery no na ye bepo akese pa enso omo ye adwuma ma ye to bepo na ma ne ye flat kopim se etimi ede kubeni ni nut no adwe no eba ya ye ne kama omu nya nti omo ya ade pa nti mo nsam ba ko mo Aroso hene ya Adansi South mensini mu na ne wo so no junior high school block ba ko no ewo ho suku ne nyakra nti na agina mpanifo na mu aban ene ankrankra wo bie anim se ne die mu a won mo emeboa sa nyoma enkoso nti se ehwe school ya wo ha me a abate ho bia obi ayi ne ba na ode no kokrom obi ayi ne ba ode no kokrom amma school impo eden elugu nti samo ba ya ye problem kese ye school
ɛna ɛyɛ kwan ɛna koko wɔ ha pa yɛte koko ɛwɔ ha papa sɛ afi so na wo ba ha ma wobɛhu asrada wɔ ha ma ne koko a wɔ ha ta no wɔ ha ma wɔyɛ yɛsomfa so nanso mmoa biara ɛmfi ha mmoa hen ma mepɛ sɛ kan wuro me sɛe ɛna ɛkwan no nso sɛ sisi asɛ ɔbaa bi nyim wɔ ha in fact mmɛsɛ bɛsɛ yɛmfa no nkɔ kurom a ɛɛden papa James Ado, headmaster wada wuro so DJHS ano. Wada de se dia to mpanyinfo anim se o mesi classroom block foforo ema wo no mo se de be ya ebepoa de kire ene adesua ho nsam ewo school mu ho no mo. Me baaye no meko hwehwe de ma school no a ebeboa ma adesua akoso. Wo hwe baabi a yeti adua yase na eye yen staff common room a teachers ye ba yeti ye office a ye adwuma ewo ho ene ye staff common room ni nyina ni adua na wo betu ye se yeti ase no. Nti yeni office bia yen se nsuto a nsuo mienu bi ewo kwan so a nsuto a na eyiri a yentumi ma school medi moto e betra yeni teachers quarters wa ha nti fiti primary basic JHS no eye nipa mienu pe enati ekrom ha enam se adan eni hanti ankora no etena so tu se dodo na titi so 33 eni 2 sa nti ye pe nkonya ye hia school adan afi reading materials a edi be kire ankora na Mamenyina no so na Adom TV bedwam kase na hana brema kwan na no pay media sie meda se mrani adaje a wode ma ye twen yen yemfa da bon krata no ne Adom online stories no ento so